Sira, Saturday, you know, Kristo ni never who nipa bia situation ube hu say said ya wotie ne saa na apeso bia entesa yesi nipa akra adwenkyerɛ te sɛ ehwene ebidi yeso ebidi yeso uhi obidi a utimi sɛ odi 2 million kura hye nduku tie so bia ndi wi a yesi ya ne hwene ade amano nti ewi ase no sɛ de wusi hu no we mi no hia ne ebo mpa na untimi mu bia. I will never force you. My ability now me dey ade no e bia dey different from what dey na ye dey ama. Me only person say o ma me kwan say me ne wonye 1 man drive fast na me fulu ama ba mu muda se me no starting by ube wi agya. The reason is say the na me fru bia no de ho anode ye ema it is papa entimi anya. I will never condemn him say and then I went to me and every man say yeni si aso dem nyinaa ye pese enka ye nyinaa ye yes tina Paul say nenka de mehwe say ka mu nyinaa mu mfa mo nka ba nenka mo ayese me owie no de to aso say honama ko no nti amen acha say bibi o nti ena be ye ni sa ndi ade ba ko a mesrew uyu Kristo ni a Uni pebia the last time there one of the lady binana we share Zion ni baby. Now the kind of dressing and now I am na mienu nukrini na time pa and say o Kristo ni so dresses di na get ni bi say so far say me Zion ni di bi shiana me go bomma duna ide a chire Miss me who no me make sure that my friend to me friend yana go Felicia say obeba am so omra me dress na na me fe go ma me twa the selfie ba ko pa enti again no wa me ni tin ko etiti no say so for so dem so we so dey e be dey pa na me so ne ne the obey ye pa says only the trust video there's all my problem me and na nejina why me man e kan say me na wie na me ga say madam kanina what is so for ene dey na say madam can press sala na what ne se ne mamba so ne mejae nam se ya de nyame ase pania ne adibu obi manija no ya wo obi ono yinyam fa bi nye de ndi ya o ka obi ho asema ya na wa chake se imba na le free a uji beduru se obi adi Yesu amombu ni mbu a wonsesa amen ndi asora wo badazi mi se oni Yesu amombu ni mbu ti no wa abotre also mane bojo chede nti wo abojo chere nyame wa abotre enu ti ne ma ye wiesa praise God say eniema nyina na urade bi a kire wo fo mu ameka no grade a kire wo engie nyina ngie wu wale wetu ma chema de budi ndi nzu nyama edi na yesu nyama Mame opese obia tumi yadan esesa o ka tin jarama ya o ti ewrade da me mo dai
baabi ɔsi onue wɔn a wɔfi awurade dan ni wɔn nyɛ wɔn adwene nyame adwene ɔpɛ kura a wɔn ma ɔbɛ mi ewu wanwan saa ɔbɛ dɛ amen nti yɛ ahoma yɛ nya akoma ma ne bɔnɛɛfo sɛ nipa bi apɛ sɛ ɔde aboa fi wura mu ba yɛn fa katahyi mɛbɔ yɛde akorɔkorɔ ne adɔdɔ obi enu a ɔkɔyɛ ɔbaa laa ne ohun na me bo a mɛbɔ ma me na ntumi bo ma saa ma me maame mo pɔm akyɛw me pɛ sɛ me walo na yɛ ama bo a numere da bi a wode o sɛ ne ɔbaa ne so aka kyerɛ sɛ you mate even though yɛ sɔfo koraa na ɔrekɔyɛ ɔbaa laa ama wɔtumi awale no a ɔnkɔka wusu bɛyɛ kura ɔyɛ dɛ ɛnkyerɛ no ɛno na mi ɛtu di laa no kyerɛ sɛ ɔnkɔdi turɔ de na ayɛ dɛ ɛde na ba ayɛ ayɛ saa ɔmo mma amen eti wopɛ wiaseni ɛmo abɛyɛ so kristoni a ɛnham no mesɛ yɛ dɛ mɛnham no hwɛ sɛ ɔba a wanya bɛɛ 2 years a wanante ɛyɛ adeɛ na wɔsɔ akwadaa no so wodeɛ woakyimi paa wokyimi no dede bi ɛkasa kyerɛ wa obi etwa bɛkasa maame wonya nɔɔma o 2 years baby deɛ wo bɛtumi akwadaa no ɔntumi yɛ dɛ ɔntumi nyɛ saa adeɛ 2 years baby deɛ etimi ka kyerɛ sɛ gyae na de abaa yɛ dɛ ato ho bɛfiri 6 years 7 years no na akwadaa no da so yɛ nneɛma a ɔyɛ a wo papa no to ana ahomete baakora ne nyini benya bɛ 18 years 19 years na saa na ɔte a ne yɛ so na so ka kyerɛ sɛ wo waso yɛ dɛ wagyimi yɛ ka gyimi pa a wo wagyimi amen nti moma yɛnya abotere amen sɛ yɛnya abotere a wɔhwɛ bible mu a yɛbɛdi nkɔmmɔ na biribi nti na ama mestarte saa ɔn sɛ twerɛsɛm no ɛberɛ a na ɔmo pɛ Samson akye no na ɔmo pɛ sɛ ɔmo kye Samson fɔ so anaa sɛ ɔmo yɛ saa na ɔmo yɛ ɔde pɔnkɔ na ne gyaa ne se ɛkum nipa sɛ 1,000 number 3,000 ɔde kum mɛma nko a ɔbaa nka ho ɔno na timi de ne nsa ɛmoa kɔkɔbo maako 300 kɔkɔbo baako mmienu mmiɛnsa ɛnan enum ensia saa 300 ɔmoa a wɔn wie na ɔde wura tuatua wɔn to na ɔtwa gya to mu aboa nso sɛ nipa dua na ɛhyia ɔnyina faako na ɔde nam ɔmunfuo ti mua 300 in the whole country baabi aboa ne wura yɛ bi afuo bi agya to mu mighty man like Samson Gaza pɔn na so kyɛn yɛ dɛn tuakɔtoa 1 man ɔno nko apɛgya yɛ no Bible so wɔde fo camel people mountains ɔyɛ nansi kura amukɔ afuo wɔn ana na di gya so awo egya no ne yɛ ka yɛ duru mmabaa ne duru 20 wusu saa ma ɔkɔ tia na 1 man Samson ɔfa Gaza pɔn oduru gate ne ni atum ɔkɔpɛ ne gɛ ɛna ɔmo ato gate ne wɔsi mo atum ɔmo tu mo mɛkɔto gate na atwere asa na bɛba waba
no 2 gate no the floor camel people no cotton tree people na chi ye grow for nyina ne ma ne nkora nyina ka bo nkura muntimi ko fa yende next time ya ma to bi amen and now my ye do betimi nyina so ayede no oba ba ko pe asole gyina se mo ma me the word love na me fa ya ade and wo the word love eyede Emma Sams de Dilala. The name to quack and on side car. They will be a door home. I call out crowd in the piano. No, the secret from country. Amen. Amen. Because of Uncle Maya being but the end of the day, where Israel and Kokono Manamno, Yame Aya no say, if you do me, then I will do you. Israel for your bonny and no Domako Shen a town for himself. Now, a town for me, Pribu Siba Womo. Yes, answer Sawa Maba. Now, some pet, Yami Yame. Then Yamias answer Sawa Domako, my Philistine for no Siba Womo. Nyamema ye shi Israel for sa ni pa so ye mo na wo boda sa ye be ba ni se me ya nya bra na mbo me ana me boa ana ye bo wa ti pa na mo ja ni be dire mu kase afo ye bo wa ye de onte idi ade a Israel for nu hunu wo nyame hunti ne nyame kora ho ai dai afo wo ana o se ne ma me nso ma me doba asem ni nyina no di ade nyame de ntokwa kon ye no eto obere bi wo se ntokwa la kora afono no do be ye bi a o mo sesa enya bro na me ni pasesa ena ma me fa wodo so nye de enso wodo ni timi tra Jerusalem ani bedu amana mama ye nyina nsa kebi am ye hu nyame na ye ka no de am fa nyame so ni ago Tubu on ma, your papa do no ufredu eba. Woman be oba a check a crowd. Or this a new crew banner ohu diaka. Onya ye. You call Beverly the 2 fear. Na pay a cassia that to an end now. And as some cassia. If you who's a new crew free go tear bar, or no was yes, ye there was no sense yes you over from. Ade na nkwale nyina ehye mpaase amen amen oda utu nkron odi e kasa so odi etie ebe di enye ni je ufio amen ene ye be kasa fa seduce. So you will talk about seducers. Seducers. And then me buy na be dictionary na eka. O say obi dada obi anantwisha. And then no I have sex. I say o seduce no. And sex and so you 2 things. There was sex in mind. And you were anyway. Intercourse in there so act. You were act sex. And it was sex in mind. It is I never knew say seduce ama. So they not into me in take place. Praise God. Only that was it. Why na church be sunsu mani wane ma yenti ase ni emfase da ma ho ewo Yesu di mu amen amen ade ba ko a me pesa wo hye ni nsu so when we are talking about seducer it's all about to deceive ye dada ade na akoye no
enya de a ebetumi de impact bi eye papa abrɛw indi na Bible ye wo Sadducees ye Sadducees adwuma no Kristo ba na kura nkyerɛkyerɛ yɛ different ti baabi a Sadducees fo bi a no nkyerɛkyerɛ a kyerɛkyerɛ bi a ɛyɛ different ɛde nsɛm a ɛyɛ nnada mɛsɛ nsɛm a ɛyɛ dɛ na yɛ very dangerous and powerful than Pharisees. Praise God. Mɛsɛ yɛ dɛ yɛ dangerous. Mɛtumi aka sɛ yɛka yɛ demonic paa yɛ number one because na adwuma yɛ no na emu du 10 Pharisees fo adwuma tina Yesu bɛka Sadducees fo anim ɔkan Pharisee fo anim nti nkyerɛkyerɛ ahodoɔ a bɛwi ase nyinaa no ɛnyɛ only sɛ yɛyɛ preaching ɛna saa nkyerɛkyerɛ no ɛba abɛba Abraham bɛwo ma ne mma Abraham wo wɔ mo no ɔne Ketura wɔ nkwala maako nsia ɛna ɔne Hagar ɛwɔ akwadaa baako nson do ɔtɔ so wɔtwe ɛyɛ 8 mepɛ sɛ ɔhyɛ adeɛ wei so nkwadaa maako 8 no baako pɛ ɛna ɛyɛ original nti 7 ndi na Bible sɛ yɛwɔ bɔhyɛba na de ɔnyɛ bɔhyɛba no so nya nhyira no bi that's why ɛsoma ahodoɔ a ɛwɔ wiase no ɛyɛ Abraham asene mu mma ɛna ɛde saa som no nyinaa baeɛ baako pɛ na ɛyɛ amen mɛsɛ baako pɛ na ɛyɛ dɛ nti na Muslims no they believe sɛ Abraham ɔyɛ Muslim meba monhyɛ saa adeɛ wei nso yɛka Abraham a kura wɔ firi mu ɛnɛ ɔman no wopɛ wɔn a gye ɛsom a ɛyɛ nkremusum di paa ɛyɛ wɔn ɛno na ɛma no wɔn adwene sɛ so far sɛ na Abraham firi wɔn nti saa Muslims nneɛma a wɔyɛ no nyinaa ɛyɛ Christians o yɛna nam Abraham adwuma no na sɛ na misua deɛ bi na mehu sɛ Gaddafi the reason why ɔba ɔntu kwan na hotel da moyɛ na ɔbɛda tɛnti ɔmunya sika sɛdeɛ kora ne fie na wasi baabi a ɔda no yɛntoɔ ties yɛnyɛ hɔ hwee sɛ yɛabɔ so wɔ inside a yɛngu fam yɛnyɛ hɔ hwee ɔde only tent ne bi so ɔno ada wɔ aseɛ ɔmo deɛ no wuru sika sɛdeɛ kora ɔbɛda tɛnti nti Gaddafi sɛ wana ɛdan a yɛsi a yɛsi o yɛatɔ taas ne ade wanyɛ bi da ɔmu nyinaa da tɛnti ɛyɛ custom a Abraham asefoɔ na ɔmo yɛ nti wotrezi wɔn history a Abraham kuro na wopɛ books ahodoɔ wɔn wiase a ɛyɛ kuro ne wɔn sie saa books up to now kura wɔn a ɛyɛ research na ɛhɔ ɛna wɔn finalize wɔn books ɛhɔ na twere ɛhyɛ aseɛ nipa a wɔn hyɛ aseɛ ɛde ne sua atwere ɛyɛ kee wɔn de hu sɛ sɛ yɛtumi maaki nipa ɛna wɔn hu sɛ o maaki adeɛ si a ebi tumi yɛ possible because he's the first person a Nyankopɔn maaki no ma nipa ɛde yɛn hu sɛ yɛtumi atwere bibi amen. Na ɛnam sɛ saa nkwalaa no de som ahodoɔ baa wiase a yɛ turu Abraham sɛ ɛnti na wobɛyɛ ɔwarefoɔ a deɛ bɛ Nyame ɔmpɛ aware dodoɔ ɛyɛ saa deɛ Buddhism ɛyɛ turu Abraham ɛnkanka ɛsom ahodoɔ akɛseɛ pɛ ɛyɛ powerful nyinaa ɛyɛ Abraham ma no
but the original one is Christianity. Amen. Nshira nka so say yenye original nti fake ni dey you will never follow. Amen. Tiketura mano omo ene de sa soma ye different e be ka ho ansana Ishmael na sirimu nso ye benya Muhammad aide efi tina Arab countries no they believe say Abraham is a Muslim but it's not true. Amen. And that we treat you Israel Muhammad no kra ne papa kra we huni da tini papa no nye kramuni o maame so nye kramuni ne wo fa no kra no o tena ne nkyɛn tete no no so o nye kramuni. Amen. Because Abraham Esther enkramusum Esther tifi Muhammad time one. That's Muhammad ne braso no starting enkramusuma oni Abraham one nyini e ba so ebuda ho even though the yere kro wale no na wanyiri che no kra no ono nso no onye Muslim no de adwene nam said the mema na ba de adwene nam we scan no to ataro no wa wale wa bon no pe oba wa ku school wa Jimmy fancy eti seka Abraham tna ne yere Sarah ho a ngomba wo ba say bako nothing will happen but as ain't me anya possible tine binum na mo na ayi ware a ena de yamani huru a Christo for brebre enye ye nko aga na fo nko na ye wo kire ye o sha this lady American eBay oh a preacher pa Juanita me da say ose ne pants and so obi o te America ozo okwa asara ne pants no ogbo hapo omo ya pants ya ha ne friend chokutu no ogbo hapo no okwa asara di ye nkwa na enwo che ena suma be nyina no omo pese omo presse e Christopher no omo presse because onko company bi no that's our problem. Ye makure school as ye pay you among coronation onko company manager na wato spiritually wo ba ni e di ka chiro say we o Kristo ni wo betumi ha obeba fo adwuma so obefu adwuma no di ka cho so mefa wo ba je say me no dance wo so komode ana Bible sisi adwa wonye eni se wunim na wubie password ne ma na de a ene no aro wo Kristo so na san firi wunsa ala kwa me moa Kristo so ni so firi wunsa na ne wo hu se eja na heden adu. Hallelujah, praise the Lord. Ti suma wodo Freemason even though Sunday schools are by what the letter bra kotowa ya hawa nyimu ani o ko e message no dey ba a different from o me mra na e mo be preach o so kwa no ma hwe kwala ne fa esi right now o kwa esi o ma ye choose as a leaders na dey down and only o ko school wa o mo friend esi o mo friend sex union yes almost simple on the pen of the down rough. GS Unia Nanida Ho, no PBI. Hello. It is the idea and ka Abraham Tana or Baba Kom who say, me Omo Kana, our little year and I am a mobile cell. Jacob, a man of fair moon. Any no amani ni wiase nyina enkwala owo ma no mo ye good o mi tu pe
Isaac, Joseph and Benjamin. Ne yiri paa so a na ɔpɛ so na wɔ saa nkwalaa Rachel nkwalaa mmienu pɛ apart from Benjamin ɛne Joseph meba wɔn na kɔbɔ ɔkwan to wɔn a papa ɛyɛ Joseph na nam wɔn aso ɛna ma papa no san ba Joseph nkyɛn ɛyɛ Benjamin ti wɔn nkwadaa bi wɔn yɛ busuo ma wo. Madam, o deɛ fa okura akyi na do o de besi. O bɛ wɔ akora bi a wo wi ase wo ntwam o kyerɛ police station bi nu a wo wura mu da. O bɛ bra wo ti na akora we pa deɛ. Ka wo yi ni gu ya nka mfa so ɔba so. Praise God. Hallelujah. Ti yɛnyɛ very careful ti saa nkurɔfoɔ wei ɔmo wiase asetena mu ɔmo baeɛ no ɔmo baa sɛ ɔmo bɛ ha Christianity that's why ɔyɛ bɛrima ɔyɛ ɔbaa deɛ waware no ɔso timi accept na fa so adwuma sɛ ɔne ɔno nko a ɛna ɛbɛwo wiase amen no matter what will happen in the marriage already nneɛma bebree ntumi yɛ dɛ asɔfo aware koraa no confusion yɛ dɛ si. Because the demon don't know in the world. Well, we don't know what we will have. And then some year, then I'm the son seminar, and then some year, ever. Maintain on one set, and I want to could have been TV, no me pardon, honest to say there be me PG TV. A creature was in Yakura, a so close was it Kunia Yara. Sanya will and then near my day, Sisiwa Wadi. This is William Motra. Our day na nije yɛ dɛ ɛmɛ bi a ɔwale na ne yere ɔno okum akokɔ no ma ne yere a deɛ ɔpɛ ɛyɛ ne kɔn no ɛne ne nan ɛne ɔbaa no nso papa bɛfi ɔno nso ade a wɔpɛ ɛyɛ ne kɔn ɛne ne nan tuoye bi yɛ no ɔsɛ me ba so ani piadeɛ me pɛ dada wokuru deɛ onyama na afiri ma so de aso na ɔde ne kɔn ne ne nan ne nyinaa yɛ dɛ ɛma bɛrima ne fie o tuwadi awie ɔne yɛ wɔkɔ bɛrima ne ba no ɔkɔbie ne kyɛnsee so a ne kɔn ne ne nan ne anim na basa no koraa no ama ne tumpo ano ɛna ɔsɛ me kɔn ɛne me nan ɛwɔ hia aka ne tumpo ɛna twitwi ɛwɔ sɛ ɔsan akɔ ofie ti ɔbaa ne daa n'ani na ɔkɔ no ɔsi sɛ wonim na ɔkɔ na abɛsan ba ɔkɔ a nkani nyinaa ka n'egya bi ɛsɛ sɛ ɔkɔ a ɔkɔ kyerɛ ma sisa ne kɔn ne n'ani ntɔkwa ayɛ dɛ sɛ na bɛyɛ a ɔbɛsan ayɛ dɛ nti awale obufu a ɔkɔ asɛm na yɛ dɛ nkani nyinaa ka na yɛ dɛ amen. Sadducees, Matthew 3, verse number 7. Matthew chapter 3, verse number 7. Verse 9. Yahweh sa scripture. How our Bible will be see akafa. Yahweh jumedi a omudi. Ko. Ɔsɛ na ohun Farisifoɔ ne Sadukifoɔ no mu bebree sɛ ɔreba asubɔ no ho. Ohun Farisifoɔ ɛne kan na wawan mame. Ɔsɛ na ohun Farisifoɔ ɛne Sadukifoɔ no mu bebree. Sadukifoɔ no sɛ ɔreba asubɔ no ho. Na ɔmo reba asubɔ ne ho. Ɔsɛ wɔn sɛ. Ɛna John ɛsi wɔn sɛ. Ehuri diama. Mo yɛ ehuri diama. Wɔn na ɔkyerɛ mo sɛ. Onipa bɛyɛ na kyerɛ mo sɛ. Mo nyane firi abufu a ɛreba. Deɛ di kan mo dwane afiri abufuo bi a ɛreba ho.
ɛne ɛmo nso aba ɛfata adwene sakyera sɛ moma badeɛ a tio mo sɛ moba deɛ a mo nso aba ɛfata ɔmo yɛ confucianist na mo ɔmo wura asɔda mu a ɔmo lasa akyinya ne ɛbɛgye apɔ woni Jehovah Witness ni ntrase ni akyinya mo ɔkasa wade wodie ne dida na dia nature seducers ɔmo botaye nyinaa no sɛ deɛ wɔnim na no anonim wontumi nkyɛ wontumi nkɔfa Church of Christ ni ɛmɛtena sɛ bra na yɛnsua adeɛ wopa twere board no so mani nsi ne go to quotation wɔ wiase nyinaa do ɔno ne gye di no ano gye di tibra jo ho wɔ ne yam hye wɔ ne yam hye no sɛ mo ho na ka kyerɛ mo sɛ munya ne fira bufuo na ɛba ɛne ɛmo nso aba ɛfata adwene sakyera sɛ ɛyɛ mpa sɛ moba na mo bɛsɛ bo awurade na yɛka ne ho asɛm deɛ a ɛne ɛmo nso aba ɛfata adwene sakyera na mo nso so ka ne mumu sɛ na ebio monye nto na mo nso so nka sɛ mo agya ne Abraham ɛne Abraham na mɛreka ma kyerɛ mo sɛ ɛkyɛ sɛ Abraham nti ɛna akyingye ɔmo gye nyinaa ɔmo gye praise God hallelujah eti every seducer person biara no ɔnyɛ ready to change listen good obi a wɔn n'adwene sɛ ɔyɛ dadaafo mintimi ngu Jehovah Witness Church of Christ mintimi ngu no nkramoso mintimi ngu no adiifo atorofo mintimi ngu no nipa a ɔmo tiri mu ɔde ɔmo te aso ɔda mintimi ntu ɔmo nsɛn ne bɔnyɛfo ntumi nfira aso ɔda ɛmo da di adɛ Yesu ni ɔmo nana te praise God Yesu ni asesɛ bere ne bɛkɔ ewia adiifo atorofo ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛba eti mintimi tu Yesu emu asɛm ntu mu sɛ then me bɛ stop adiifo atorofo mo a mo ti TV ni deɛ ne sɛ nkɔla bi kura ba Facebook a bra ɔmo hyɛ nkɔnkora kyɛ obi ni mo ɛwɔm hyɛ gyɛ aduane a wodi yɛ kaa yɛ a wokata aso nyina ɔbɛka aduane korɔ wodi ma ne duru mfimfini ɔbɛka ɛtrɛ mfimfini ɔbɛka ɛyɛ nkɔm hyɛ ketewa bra wode yɛ ahorɔ wɔn Facebook ɛnyɛ easy eti me ne wo kwan sɛ mɛkasa na ɛkɔ akɔ stop wɔn mo sɛ me ma wɔn nyɛ adwuma eti mepasa wɔde ade bi hyɛ wɔadwene sɛ obi a ɔyɛ seducer bi a ne mentality no wo ntumi nkyɛnkyɛn no sɛ nyɛ awurade na ɛbɛka sɛ wo mede me nsa aka wo sɛ na nsɛ moto a no mo sɛ kramoni bi sɛ awurade ayi mu ayɛ dɛ ɛyɛ wo sɔfo na akɔ pirikyi kyerɛ no ebi nsi sɛ kramoni bi bɛka sɛ masakra a na wɔni buta sɛ wɔpirikyi wɔsi pirikyi ni mi tiɛ no masakra oni buta na nkramosom no koraa ɔnkɔ oni wɔn kyerɛ bi a ne bi ɛso no ɔnkɔ asɛ ɔnenam ho ɛnɛ ɛno so koraa no bɛkɔ na yɛ asante nkramo hallelujah oh hallelujah praise the Lord hallelujah eti ne si na ne si good every seducer bie na ɔbɛma na wɔn kwan sɛ bo kasa ma wɔn sisa ɔmo ala wɔn sɛ eti debi aro dɔn wɔn na ɔpɛ so ohun sɛ mo deɛ minim deɛ mo tumi yɛ one mo didi sɛ mo gya ne Abraham ɛno na mo de hoahoa mo ho ɛno na mo de tu mo ho yɛ Abraham asefoɔ yɛ ninom yɛ ase yɛ Abraham asefoɔ yɛ nhyira yɛ Abraham asefoɔ nyame wɔpeta yɛn yɛ na wɔahyira yɛn ɛno ne wɔn mo ti mo wɔ se sɛ mo aba deɛ a mo nso aba fata adwensakyera na mo nsusu nka ne mumu sɛ mo nsusu nka wɔ mo mu sɛ yɛn agya ne Abraham yɛn agya ɛne Abraham na mɛreka ma kyerɛ mo sɛ na mmereka akyerɛ mo sɛ Onyankopɔn bɛtumi anyane na Onyankopɔn bɛtumi anyane ɛma
obetumi anyane emma afiri aboa yi mu ama Abraham nanso wɔde abonua no ato nyane yi ne ho dada enti sɛ aboa bi bɛfiri abɛyɛ Abraham deɛ a na nyɛ Abraham ase no na mmom yɛbɛkɔ akɔfɔ emma bi firi baabi ne ɛde wɔn abɛyɛ oplesi asɛmma ɛde wɔn ama Abraham na mo a mosi mo agya no yɛbɛto mo atwere ɛte sɛ nkurɔfoɔ bi na nkyɛn yɛ dɛ ɛba enti wɔn mu bɛnya no wɔn mmɛmɛ yɛ dɛ ɛna wɔn nso yɛ dɛ na wɔde yɛ oplesi sɛ yɛ Abraham mma na mma na yɛ Abraham deɛ yɛ pia ɔma yɛ dɛ ɛnɛ na ɔnso yɛ very careful sɛ meka sɛbi sɛ so asɛm but mepɛ sɛ ohu ɔmomɔ ti ansa na baabi a bɛkɔnkludu mu asɛm no wahu they are not decided to change ɔmo yɛ ɔmo ane sɛ ɔmbɛsesa me ne woyɛ Jehovah Witness ni ti hɔ na yɛdi Bible mu nkɔmɔ a meka ama na yɛ de na mɛhyia biribi afiri w'asɛm no mu na mede akasa but enima di mu sɛ mɛka amo abɛyɛ sɛmɛ no ɛnna one of the station bi meba bi invite na mekɔ hɔ ɛna mekɔto Church of Christ fɔ mekɔ no meyɛ mmiɛnsa ɛna obisa me sɛ esi ntutusuo dudu no ɛwɔ ho kwan sɛ yɛ akyi anaasɛ ebi wɔ kwan sɛ yɛ akyi ɛwɔ nam sɛ ɛwɔ ho kwan sɛ yɛ akyi na akoa no nso sɛ ebi wɔ kwan sɛ yɛ akyi dwomaka ase yɛ nyɛ nam so bɛɛbi yɛ pilani wɔn nso yɛ na ɔso ɔyɛ Church of Christ ni nam so wɔyɛ deɛ yi ɔsɛ meyɛ evangelist nam sɛ saa na wɔyɛ deɛ nyɛ evangelist because ɔyɛ Ghana ni ɛna ɔsɛ ɛno nyɛ question na ɔsɛ mi yɛ nam so sɛ ɔsɛ yɛ start free baabi ansa na yɛabɛka ɛno ho asɛm deɛ wɔyɛ sɔfo wunya ne ho kɔ Ghana fo obi enu a ne yɛfrɛ ne sɔfo wɔn nka yɛ tegalema o meboa mo nka sɛ meboa me nka yɛ tegalema kanka me ana ne ba ne me ɛnkɛ me kɔ akɛ bɛka sɛ tegale kɔnfo baako mu ana because sɔfo die no yɛ nyinaa obi enu ɛyɛ ne dea sɛ mibi ni ukwa sɛ megye antitisuo dudu na wɔn wɔtumi adeɛ mfa ne sɛ yɛde adeɛ awubo nyɛ si deɛ wɔn nyinaa ɛyɛ wɔn nko yi baako a ɔsɛ deɛ aka ne yɛ wɔtumi akɔfa evangelist no antitisuo dudu no pia to nkyɛn ɔyɛ na meka kyerɛ sɛ wɔn ataare ɛhyɛ wɔn America security ni bi dea ɛnuma wɔn sɛ wɔn ntuatua wɔn kyerɛkyerɛ wɔ ahɔre tia wọ́n di ọ̀sẹ̀ mi bu a wọ́n ní Church of Christ ní ibi àtẹ hwẹ́ n'abúlé dressing kúrò mu ní dressing ẹ̀yọ́ wọ́n mu ní sika òun dẹ̀ ọ̀sẹ̀ mi wọ́n dẹ̀ yà wọ́n mu abúlé mìka ní kúrò dì àkyẹ́ wọ́n yẹ dododo ní afakyẹ́ dododo fọ́ ní kúrò adrẹ́sì kyẹ́ wọ́n mọ́ mini ẹ̀dí ewu nhyia bi wọ́n mu dwa náà wọ́n nsira. ɛyɛ no kura hɔ ɛna ne wɔ ne sika dada no wabɛwura mu mese oyi ne ti a ne sɛ ɛyɛ pɔnkwa ne ɛbɛ bani na ne kyɛɛ no ɛnyɛ sɛ wɔtɔ 100 asakola rɔ na wɔn sika wɔde bɔ yi kaati àwọn sọ ma mú nsira sí ni wọ́n di obìnrin mi ní turo na mi kura àmì sí mi yẹ sọfọ yẹ kàn mi jẹ́ etua mi ho kyerẹ́ di mi tua mi jẹ́ etua mi ho kyerẹ́ na wọ́n àwọn sẹ́ kọ́ńtẹ́ yẹ wíyẹ ya ọmọ sẹ́ bẹ̀ fúru mi ká ẹ̀ mi sẹ́ ayé ma wúzẹ́ ní sikari fa ká bẹ́ẹ̀ títí tí ó dúró náà mẹ́jà ká bí tì mí wúzẹ́ mi jẹ́ ṣíà wò ká tí wúzẹ́ nkọ́lá nkọ́ bọ̀ ó bẹ̀ ẹ́ mi nàkọ́
Seducers. They are very bad people. Who they are very corrupt. Omo nama nipa kasa yemfi esika nkomaso. Omo nama nipa ntumi nyisika waso dem fambo nyame adwuma. Oyo no kotu mi sai o say ade bi akra akobeko ndo bi ana wato na ode akọ. Na me say why ade? Sansan wa sam na woka. To obi sam sam no me sanam se da bi anu mbi. Me ba kra ma bro. No kra na meka. O say mamo no sa. Ne mo momoro hinfa. Enti nsa be ho asa no woka. Woka de tro mi wo mo ka cho nse. Konna kotonsa. No chiwo ba bi atonsa. Ensa no so ba bi o chiwo so mo kwa so ne dem ho. Mo nkoto sansa. Na nsa ba ne yetoye. Bible say Acts. Every asiafo no esa dem wo na mkunkuru hwie ya. Ona tu on kasa da ngomo o ma bo pura na yese me mmure anka mijina nga menfele bibi na ewura men. I'm talking about Holy Spirit. Na ewura wa na wa bro. God bless you. Who think I'm so much here? No is Bible ni tiras ye ni da ho. Me ma me da me. She ozo o ma mu we shira se no waje. No obusam say New Testament e find e pia tie. Na am say mu gidi say tie e tent me boa. Say e tent no ayi mu wan. E kan say e tight. Fine. Yes say akwatafo say e ade. E say enye du. Say na dia se na bere no. Ba ko be. Edi ba ko na da so de ko ma urade e de ha. E tent e no ayi mu ba ko me boa. Ana onu Nyankopon so neja ne tesoro. Ba ko penso na dia se na ba ntu otua ya na wa ntua. In the Bible. Yeah, mama da. Say he for the Peter mo je tight. Peter no mo shata auto. Unzo ba unzo sha slipper. Ko shata auto ni bi never bra. Mumenya mo so menya akono. Amen. Amen. When you are from some years seducers. One you very careful. Now the reason is that woman na oma ko school the time. Ye ka some years seducers no. Oma shia di new day. And oma lifestyle baby omu gina no. Oma higher rank. When you very careful. Woman wodi. Woman enini. So be can sama to no one you very careful. Assembly to me seduce. Fine. Sametu asisi ya. Me friend Abigail sa mi ofie. Omra abaye we won pupu ni tina. Me boa. Because of authority egura me. Ebi o me sofu di ere. Answer abaye we be hu se sofu pende na da no. Na me wie no. Because of me position ni fede ofede me, eni do simple binti. Me so ni do fukuru abaka se bi adom na aba me so na me de ye de. Me boa pa wo de kasa me boa. In the attacks, one may walk position you, one you're very careful and they will deceive you. One you say, oh, fine, or come Bible school where you're so for penny. Be a by Mata, they say Kakraka. The American be a Nadi. One you're very careful. 18 Bible say, yeah, Monshua Simimu, say Yanokra. It's bon research. And more being found in penny, and Casa, and my daily service life. And Bassa, oh, condemn one Casa Christian life. Though, or your father, or your mother. So, or can't be at the war, Tinasina once. Praise God. Hallelujah. It is because of all rank in a crowd woman. Eighteen years to bear Matthew chapter 23. Was it what that can't be a moyo? Oye was a sample for almost but almost for months at your point a day. And yet, almost one yet. Obeka plan and yet will be a down. Hallelujah. The young are very careful about one woman at school. I will do meaning dear actually creation. Bible and your graphic. No akọkọ nka akọka sẹ Peter Top. And was sorry.
ɔsɔre yɛ apɛ na obi sɛ asuafoɔ nsa yɛ fa na mewɔ na ɔsi mi gyina ha na wɔn nso ama so Peter ɔtɔɔko ɔsɔre na obi sɛ asa yɛ fa na mi gyina ɛna ɛtwerɛ yɛ ɛnyɛ saa na ɛkyɛ sɛ wɔn kenkan Bible na akɔhu ɛpo a kɔhwehwɛ baabi ɛpo biara ebi pie firi yɛ ɛpo na pie na deɛ na esi wɔ ɔpo nim. Na deɛ na Bible kasa fa pon na pon so gyina ɔma deɛ ebi sɛ woyɛ obi a wohyia Bible a sɛ wohyia po wɔ Genesis a wobɛyɛ da no so abɛsɛ hu no ɛwɔ dwuma die di yɛ Leviticus wobɛhu no Numbers wobɛhyia no saa kɔpem sɛ the book of Revelation wobɛsɛ hyia no na afei wote nneɛma ase yɛ de ɛba nkogyina 1 verse me wo pɛ sɛ wɔde mi di Bible ma akyi nyɛ na wokɔgyina 1 verse de kasa kyerɛ me a na ɛnɛ yɛmpɔn yes starting free soro ne yɛmfa mɛsi fam ne yɛhu botaeɛ nti ɔmo no twerɛ saa lɛta no ɛne deɛ nti asaa asɛm no nso yɛ dɛn epie mu asa ne akɔnkludu no na wɔka wɔasɛm a no wafanalise no akyerɛ me na magye adi daabi amen oh amen be very careful about seducers. Those young boys in the church are taking decisions that they want to marry. So a person or warrior, be very careful about him. And because of our warrior, me painting. And if you are best me be I was a man. Your baby to have my wife so far, maybe more than 20 years. Bear money and I just on the one. Why a great mistake. Praise God. Hallelujah. Bẹ́ẹ̀ni bí ayé sunfo amọ̀ bẹ́ẹ̀bi it's all about say ọ̀pẹ̀náwá spend your money your time your everything. Nkaso yẹ mi Christian brother mi kò ní fi ohun tumi yẹn rẹ wọ́n ní náà we preach about sin but yẹn huru kọ́ ẹ̀ bẹ́ẹ̀ fọ́ so ebi tumi ẹ̀jẹ̀ abọ̀ ni amen sẹ wọ́n nsúm hu fìdí a wọ́n tumi nyina abọ̀ ni da. Mitwe maware enso obi nyame a opɛ ɛwɔ sɛ misu mi hu mfidie sɛ na bɛ a menkɔtɔ ɔbɔnefo afidie wote nkɔma na mudi n'ase meba miiri ni baabi a mewɔ mitu kaa na mɛkɔ pɛ ba 1 hour taa na mimiri fie ɔsɛ obisa mi sɛ na awɔ hɛ ɛyɛ right ɛboa mi fine woyɛ ɔbaa na mu hyia asɔrɔ dɛm a yɛwie wotumi ni mi di nkɔmɔ ɔfɔn so sɛ mi firi sɛ mɛkɔ sisa wei nkyɛn ne na akɔdi nkɔmɔ a mɛkɔ a na obi ka mi ho ɛpaatɔ wɔtɛm ase ɛdi ɛnti na obi ka mi ho maame mi ni ma gyina wɔ ne tiri I be sorry because ebi a bɛtumi adu fi owura ne dɛm a owura hɔ a no asase ekeke mu ansa amanfo ohun sɛ sɛ ɛsɔfo nsuoni mu no na waforo no wɔ anim de wɔ esi ahohoho. And now, so there was a money social media by no did it also. But Nipa Yurumi and Son Nancy Sophia friend appear. National buy what you say totally by a penny and not because I one person. Mesuni movie. The same as we a Christian in Bama, I was so soon movie. One day I don't want out here. But ẹnwẹ kẹmu yonku Kristo ní ba sẹ movement a ọba ni bẹẹma bi ṣe in the secret place na tell one ẹsìn nyame kasa kura amonte mẹka ni kura kyerɛ nyame kasa amonte ɛwɔ sɛ devil ma ne kasa mu yɛ den wɔ hɔ sani bɛ obi nya mo hello oh hello I'm not saying say maa dressing and whatever it is ɛni yɛn kan amen. Also, you're very careful. Oh, your bar, Bema fro, sister, way, you fear me back with you. No. A man is happening. You see, you're there. Mr. Ade. So, when in us, Sawari, a crowd, who would down or not down here? Bra, wouldn't come on, so than a Giro. Move out, be unqualified. Movement, Abeka.
catch your bass, Oba Wano. But I want you very careful and the rest seduce. Oba Mama said, when you browse and why I'm more canty. See no be see afina. Sanfia no konfon be ya be enfia no bone. Hallelujah. Praise the Lord. Seducers. On our high rank. You're very careful. So for be a preacher, then you know so we a preacher. Call the chamber correct. Call the chamber correct. Hallelujah. So why you're very careful now one tenacity and steady near my I did be a bit near sedition. So I did see to me sedition, send it to be all before. Who follows at the end of the day at the bonnet at the Matthew 3:7-9. But what can you see? And I say, here Matthew chapter 16 verse 6. Matthew 16 verse 6. Won't you be answered to me every Sunday? Matthew 16 verse 6. Matthew 16 verse 6. Matthew chapter 16 verse 6. Verse number 6. Ọ̀sán náà Yéésù ṣe wọ́n sẹ́. Yéésù ṣe wọ́n sẹ́. Mo ń ṣe náà mo ń ṣe mò ń yè. Mo ń ṣe náà mo ń ṣe mò ń yè. Farisífọ́ ní Sadúkìfọ́ mọ̀rẹ̀ká. Ó tẹ̀ ọmọ mọ̀rẹ̀ká. You come on Moroccan, Bible was talking about their words. But you many children. Hallelujah. I tell you, me and Kasa deny. You are a home of a friendly person to deceive. Me honor one of them. My be bear and my Baba Kosan my moon. That are not my top ends. Now, incident can crazy. Pillar of Zion Church. I saw for an interview. Timuano Bana also the baby enemy with a dinner home community. A person with a dinner. When we are shy now, or the careful which the pray MPs and ministers for Ghana. Who me can no say so far we never so far we are na car we using. Bẹ́ẹ̀ni sukura mi kọ́tọ̀ kura náà mi nyẹ́ nyẹ́ yìí mi nyẹ́ tu mi sukura kura mi brẹ́ yà nsá na mi tọ́ susu ni kura náà nsọ mi tọ́ náà mi pèsè mi ntì fa yìí lẹ̀ mi tọ́ náà nsọ. Na obi a ọ̀rọ̀ kasa a náà wọ́n wà náà ẹni fún abẹ́lẹ̀ MP. Anya kura mi nya ọ̀sìn ká baako bi náà ká. Maternity. Now, so for I can send the promise. Everybody. Now, no done. Me send me a Bible teacher. And so me kind of crash now. I want to cancel me answer. Oh, trace every my head. Me catch a wife is out. Oh, you so dynamic. I know. Now, and before say. Pastor Bemon Toma, a yativity. Me, I'm say, I'm not easy to convince. But Nyamiani Ukraine, I want to convince me totally. Because how was it? Because situation I'm in Nemuno. Now I know be. Me can say no, what charlatan. But be a menya dance will be a man quadrant. On no bet yaka. Ewie asama wanka memfa bensin nti wose mentɔn na memfa nidi so 3 minutes bia no afra message so ayɛ dɛ ɛbɛ me hook sa what mu kra what am so for now tie me be say so for tubu o me say me never say bu ko ye ni abre ye ka the power so for tubu so for unshi anu da on ka se obi anu nye de ebi anu de pa fa ton ben se no lam so me ton ben se no
anya aburusa mi fra aburusa we so no mesi we so me bobo o so we 500 million we 700 million 800 million na me bobo ba ko 800 o so we dey say is kaketwa pa aburusa ya me bo den chensa na me to nie maguma hu sache how many years in some 3 years was it baby count 3 years initial papa iba on so kwa o mamiska boga para o mamiske uzuni mzee mo kire ti da ko no frame so obefi na mam wife sisi hall ho obe bi mo so se o TV Ukraine akrake o ka wunya mo pa so fu abenese me ran kuro nya biduma mu masa because many ne kasa me sisi anu aka book be 3 4 5 wo aka mo asa book ye friend say me share bi da nam se eja ba ko ye say o si we want to kra nya 1500 we kra be 2000 enye book to afi sam wa ke karmenti bi pro treasure mu da o se ya wu go mo de be local o so di nya me bibru nya so na ye de nam se okay that was am ko ha ko ifi na mbọ ma dwunu po ti mo wa wi bi no frame so oba nam so wo he no so oba ntima nam so ke ni meba no so me twa na me fa ka na me ko nwura ayo baby on the wire marketing and say race course na ko pio na o full race course o free credit o ba be fora if you see kwan nim say straight if you know on wie no ka che say na dia no dim ku bra dem eja bra dem ho me ma me kitchen kra tete ni pa no de o ni bra feed ho on ka say ho e fi o but o kire say ni sister fi e ho me wa so ni reference so aka kire them so oba o da bantma it is o sister fie no ade a e na bantma na ho na aba wo ye de oda ti me be fie am na ade we am ko yi ni o se me ya maka wo na msi me ya sa ja yi sam fa ko no ana be e ba so ya mo ka zam ja ya ye mfa wo sha obi ba na mi ja ba se na ma no menton me that time so na nsuo ye say car na si nsuo so aka wo di ya 2 weeks amana ma betu de o sam de je kura ma fa anyi sa atin so o si me inye se ska na bi ko yi o no akraka ti we ni mi fanity na o so no o ba life every good thing bia ewo abrabu on be condemn sadia or condemn suffer free my life no condemn people around me say your grofobia no cancer me don come on abrabu or say move forward and take a decision so ka sam tira me asem ebu nkotodwa bo ho mpae na me nyane sa wo say me hwe physical answer na me yedi di afa na time grab the pass on you call it because I tell me ya now so no we mu ha me bo awa o tia wo be ja so le awo ta ba once a while be I know be a flash no attack ai rale mi nya program crowd se bo de mo ye chire me ba no ma ba be ya ma mo hwe frefre me mai obi e pa brosan ye konya brosan o metua ko se ne wachina me wa kra that also na new numbers na ba o frewa na aba ono number private number me dase no so o twa just 1 week all in their back ko ni nyema bi apie free China bi do lending to kwa akore ti wo ha na number ni bi afremen yi boga wo be chiri
I'm saying I can't also ministry sukra aka only just one. I'm saying can't matter. Also what on there no problem. Can remember we pepper now go yaba. Oba ya wo bedu fie. One was say oto en sika no nya say na me simi nya say. Mami mu 40 na me mfa nya de na nya me ya adomo a. Ose nyame ya do na china wo de ma wo bi nipa ne gina ho ntimi mfa ma no na nkunku prima beti se bra anam so mi sisi sia me ba boy bi si bosia ntu aba beti ko si na ma me mfra no bese edema ho nipa wo nim sa se we pa agodia ko ro de wo nim pa fitire ko pete ansa na me nya ye nyina ho ampes kanama enke ya de kura no hu ni bio wo mo nya gidie wo ni mu me ba no ka wo nya gidie wo no ne bra kura de ka ho eno nko atu anan mi la up na ko mu ni so when you very careful about seducers your member wa brabomu a when you meet them and one some o better say bi say and me see abro ono nka abro san yo how be sitting na brabo meaning one of the mind here obetena church of God more than 5 to 6 years so for ne baba and wo pa abema pa we do not think gram kokko aso dem on woda na mo botons ana no de chance of tina so dem wo sofo no ama sofo ne kasa se ni wusi duidie me de be ba ya abema no dane ne ba ya no de ne ma ho na amani e sister na fam new year na se mko program okono na me shia ogu we news because that time you cry news sa ko ni na se sofo say ne ye hyenhye nyina na ye ngudo edenti ana CID ni oba tibi jam homa ko winsani because of ade ba ko pa obidi ya nya very careful about seducers even though in the church you will grow vomit mu a o ma no tsa wo they will try to condemn someone to you who na no nya better than someone who penna sabota amen you're very vigilant oyo oba ana bema forget oba okutukutu o mimi wi as message ade be hu se nipa medical shia no be o shofo sound of for ana ka hu wa mo ni di wa ne hu di wa ni shuba ele city amen ha bibia ye hu se hu no bi ti aso dem na bibia no atwepen ene software miracles ma come after ene massive preaching here no who go to heaven no go date or no ma sofo we wole e wo ma tede mo bi eyi si so da na wo yensa nkyerɛ na ye 13 December meka on ma bo date ato ni bi nyame betuma fa so aye sofo message you am I afi me to na me hu dia me na me ko message na no on dem e wura no saa a kyerɛ me ni ba mo sasa e mo aso de hwɛ ma me ka se bi kyerɛ wo se yesu ni yesu afọ ho na de pa dwedwe wa wona na ya asọrọ ntutuye yesu ene yenya se ye ni we ba kwa da bi mo me fa kese ni ma yesu na ene ne di resi wo de aka no kura kyerɛ aso da mo
ɔmo yɛ better so obi ti asɔ dɛm na ɔno ɔhun sɛ me sɔfo gewe me ba bɛ waa no ɛna ɔne ne twe mpena wɔ asɔ dɛm a wosɔfo ani ɛho a wotumi bua ɔmo paa na wɔn mo de mmaa na hyɛ wɔn bɛkyi na akɔwura ɔmo yɛ mu no ha opa mɛwurade mu wɔ di yɛ adum a ɛwɔ wiase nyinaa ewu ɔbaa ne daa esudu anadwo ɔyɛ ntwimfa mu wɔn nso na opirikyi a bɔɔbio wɔn sɛ wɔn na ɛyɛ asafo ni yɛ osu wɔn na ɛyɛ dɛ wɔn gu no. So I want to be very careful about seducers in the church. What the mama yeah radio be say? So obi be wura asafo mu a adwene kura no a wode ba say papa hu ni ntam. Obetumi agina akyire more than 4 to 5 years. O man position kura wanye. The oka ene the ohwe uti obefuru saa ɔmpɛ asɛm no mu anaasɛ ɔmpɛ church no mu asɛm atie word na wode ma no ɛno nko ara wo furu before ɔbɛgye atum sɛ ɔpɛ sɛ onya position wɔ asɔre dan wɔ na watene bi wɔn hyɛ saa deɛ no nso obi ba na ɔmo sɛ ɔprea hwɛ saa nipa nie ɔmo na egu asɔre papapa sɛ yɛtwi kaa deɛ ana ɔpɛ sɛ ɔyɛ overtaking godi anim no ɛdi eti na ɔpɛ ɔpɛntɛn mɛboa you want to lead mɛboa ɛna sɛ wowura asafo mu a so far as wabɛto nipa bebree wɔ dɛm hɔ no ɛnkyerɛ sɛ wɔ adwene nyansa kyɛ wɔn to wɔn na wɔn nyɛ hwee o wɔn mu adwene wɔn nyansa bato wɔn nim sɛ ɛyɛ na abotire mu ɛyɛ de ebeduru ne so. Na mo wɔn aba no wɔn pɛnta no wɔde ne ti gblom na wɔn si ɛmira na papa wɔ egyina hɔ na ɔno mo le kura pɛ wɔn nso de ti paa ɛwɔ asɔre dɛm listen good wɔn sɛ asuafo ne kristo nam yɛ wɔn yesu mu bi na yɛ nkurɔfoɔ bi a yesu bam wɔn ba nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a wɔn bam wɔn do eni baabu mu but ɛyɛ san. Ɛdi man nkurɔfoɔ bi yesu favourite paa na ɛyɛ tere pɛ wura asɔre dɛm mu a yɛwɔ nkurɔfoɔ mmiɛnsa ɛna ɛwɔ asɔre dɛm mu deɛ di kan obi a ɔyɛ prayerfo ɔnfa mpaebɔ nnuago yesu nsi wɔn fɔm wɔ asɔre dɛm deɛ ɛtɔ so mmienu nipa a ɔyɛ futufo otimi ka sɔfo anim ɛne nipa a otimi ka obi anim ɛdidi gyina ne position yesu mpɛ so ɔbɛpɔ deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa deɛ ɔwɔ ahobrɛase a otimi di ne ti atwi yesu kɔ saa nipa yi mmiɛnsa ɛne yie sɛ saa nkurɔfoɔ no wɔ asafo mu a ɛyɛ highly difficult sɛ dɛm wobɛtumi aka sɛ madi so ɔda church. Because we are suffer. Now one year will be okura the spirit of boldness. People when you back out was a suffer, and they are we and no question we are. We are and first one who's a granite of down. Or wow heaven. Two when you need to be when I sit for 18 years you near share for now. James, no prayer on your bar. Ɛna timi ka yesu wɔ anim ka kyerɛ nsɛ owura asɛm na ɔka na ato wɔn sundudua mo ka ɔda matthew mɛboa john so nipa asɛm hyia na ɔmo asoma ne sɛ owura kɔnɛ kɔka kyerɛ yesu ban ɔno nso kɔ ano ɔde ne ti ato ne kuku na yesu aka de wɔm ayɛ dɛ akyerɛ saa nkurɔfoɔ wɔ mmiɛnsa yɛ very important in the church a you cannot reject them edi na asɔ dɛm na yɛ teɛ no. Sɛ obi bɛtena mu na n'aso
emmia mansama sɔfo ka na so bie ɛma nsa na wɔte akyi no mu a ɔboa wonya mfiri nyamea no mu ta kɔba na ɔbaeɛ no woampa asɛm papa bi ayɛ dɛ ɛnti praise God. Hallelujah. Praise the Lord. So you're very careful about seducers. I'm not saying say, well, say evil spirit. A person who deal here. Oh, may you know in your plane. If you see that, David. Entina, I saw for the Yamia my idea. At a Sunday, oh, I saw them. Now, Yamia be winning. Say, evil spirit everywhere we are suffer so when you fast. So what father? Everybody saying yeah, pekura. Ujim. Pejati kakre. Yeah, pekura. And then they are letting. Ekura na baako for enya baako for na ever. Eye nyina na ene. Yeah, ever. Obati so bi say, wafa. Obi si wani e, obi si wawura me patron tie no saa na da boye na dwuma owura so dem owura ti se abura se owura ha na wo hu se owura ha obefa ha wo free a wo bra na wasai ha wo san kwa no akowura ba foforo en owura ha e wo se oti mu se owura ha ene se onye wura ni parapa na wo hu se owura na wo nya abotra wuni nipa ni nyinaa mo bɛ sɛ mo ataadeɛ ɔpɛni ti na mɛka na se misu ni nipa ni nyinaa bɛ dɛ baasa wunya abotire a wubɛtumi ama di mu ɔna ti mu na pie abo nya sɛ nipa wei ba wɔnya abotire a ɔbɛ sɛ wo de asa akɔ sɛ wi amo no nso kyɛkyɛ no ayɛ wɔ gyae ɛne na ma wonya abosom ne timi si because devil no na adwuma na wɔyɛ ɛnya de obɛgya na agya ne kyina sɛ nyame nsi fam a onyayɛ ɛno ne botee nyinaa ne sɛ ka ɔnkona nka nnipa nyinaa yɛ sɛ wɔ no anaa ɛne nyankopɔn so botaa sɛ ka wɔ no nkona obiaa yɛ sɛ wɔ no hallelujah ɛnti woyɛ kristoni a be very careful about seducers. They are in the church. They are everywhere. Even though we are bad. Now what dress it? Now we do kushata altentia. Who plums a? Neda about you. Now where's your plea? If you can see my baba, then now see a watch my. Well, what was you are there? My dad was say, hey, he said, oh, yeah, they say, sorry, I've seen you. Yeah, it's easy for it. Was more quiet. Quotation at the amount no. Most of the tribe be at your head, Madam. Now, so long, Quantale will be our share. As soon as me sham was saying, our pa. Who's the new talk, man? Who free you with the winner? I said, if you catch no no. And how the shot at the full pan. Hey, what be a shot? And then you take great. I was shot to say, when I go for you, Nama. A telephone. Why would you crack as such or say, oh, the road hips this year battle? Ah, now I heard so I can't know that they don't want to fail. No, see a one tear. Now, if you wait and conform, who back come forward. And conform back come forward. After baby, you could not send the previous. Name is a one cancer and pump and one down. We share us a and then you look him. Woman never proved. A bassa, no one yard dream full to say, a soft one person will come out 1 day. Don't allow them to seduce you. Madam, are you this? Men tear one more. There's also be tear one more. At the end of the day, who may you nip a diadi action?
When you bring one society, we are them. Nothing's out too late. No, bra. Sika nuboto. Lagos, nanu mo chere ne chere o. Yesu obi kudu mu nya su nya de ne tito ye. So wa ti di nyankopo. Amen. Amen. And here we have a damn to be an the same adwuma. The way we see corner nim adwuma ye nyina na e musumi ye nyina ti 6 million ba wa top plot. Ya the connection ne ba wo so do ye Kristo no ko aso no so go pillar ono so ko aso be no obo na so didi o wie so aro asa tight akoma so for na so for some blessing what top plot e what top foundation na wie o to so eno asa akoto ka kurukuru we bi na so so de wedding card brɛ o be wale aka ho. What's a Satan say? It won't quite heaven a maternity for Connie or something. You be now, we. It won't be see. We never saw my general Montia for a day. A year we are sweet in the Google, not on a master of gravity more. Hallelujah. Praise the Lord. So, the end of the day, now someone catch it on not at all 1 p. After we Christo ni oba sorry all right, but the we then you change your church because when you say we na ba so for beka hey mercy you we asmint enye bone if you this as an problem no say shia like dey na fan to offering them for you was okwa assemblies kakra no ko ruma kakra no papila baako federal day no register uruma Mary adwaso Mary amen ahobai bia ni blessing bia utimi de call didi eya so akotena dem mo okotena no ne say ye de share ye ni say ya de udukoso de udukoso ye de ba besuo ne de eyina bom ne ye de kumusua no apija ansakoso o de kwa ha na de abesi mpo na kwa ha na abesena kwa ha afi ne mayi wura o de no mu wura ho bie father so ka say dwamanye enu ani say Moses never had a fair. Never had a fair. Never had a fair. Never have any right here. Preach out. You are preaching. Hey, hey, hello. What the Radin friend, I know what to say now. Your banner one day, and Christ will be out in the family. May the Lord have mercy. Amen. Praise God. Hallelujah. Oh, praise God. Hallelujah. We are Christonia. Be very careful. Don't allow anything to seduce you. Devil is a great liar. The lifestyle New Year's on cano bread. Won't you mean cano bread so down? Hallelujah. Praise the Lord. So I can't say biara. And I'm saying none yet any foundation. Tina me can say yen can say to me because Christ is power. Or no or ye to me by to me yenedia. Oh yeah. Say to me yenedia and your friend ye command. And yenedia. Oh yeah, ye can to me na to me ni baby na Christ wo baby. Name Christ no one to me no. Say one thing who say who say who we are saying Christ so na muntu na wutuo no. Who be sum ya me ni kurem na wasi waso amanda wa. Untimi so na wurade da. He nyame ontimi mfiri soro
emenye bibi wɔ fam a wɔdan nipa ne aboa wotie me misi nyame wɔn firi soro ɔmenye bibi wɔ fam a wɔdan nipa ɛne aboa ɔnam nipa so ɛna ɛyɛ n'adeɛ sɛ nipa mfiri na ɔfa aboa so yɛ ɔnam akokɔ so yi Peter atɛn meboa odiifoɔ yi akɔkɔ dum Israel wɔnam na furu mu so na kasa kyerɛ no ana the same as Satan sɛ Satan yɛmfa nipa so anya adeɛ a ɔfa aboa so ɛyɛ nti sɛ Satan ɛyusu madam wɔ yi a awurade bɛyɛ dɛ so ask yourself when na ɛyusu deɛ woyɛ no is it from God ana Satan woka Sadducees no ho anaa woka wɔn a wɔn di so Sadducees n'adwuma me sɛ meyɛ anti a meyɛ anti to Satan not Christ meyɛ adwuma ma Kristo na mede asɛe ɔbɔnefoɔ deɛ adwuma so memma time ma devil use to attack Christianity ɔpɛne deɛ meka mu da hɔ edi sɛ wɔamma pɛm awurade amfo a yɛ biribi a yɛse ano da hɔ na mamfa aduane anhyɛ mu a ɛde nsankeka na ɛbɛyɛ ɛbɛba sɛ woyɛ empty na awurade wo nkonkoro nwura wo a devil nso bɛwura wo de woayɛ dɛn ayɛ biribi Peter deɛ meka nati sɛ woba asɔre a ma wo seriousness ne look forward debi ameka dem ma sɛ adam meduru heaven ɛna mebisa mo sɛ Niko Peter na mo sesɛ ansa na asɛm wɔ ha mo bɛka ama de maso ayɛ asa me na maso den bra me de saa so de na bewura me tiri ne mu nti maso de ma devil o te maso den dimu he ade mi chi kura so bɛka awurawura ja ɛne kura de no ase asɛm me yɛ wurawura baako ɛsɛ na wa bere mi ku praise God hallelujah ɛne ɛne twɛ yɛfrɛ mi no defeat ti sɛ ɔbɛwurawura bɛ paa deɛ ɛne ɔba yɛ no otu so na no ho atɔ no na sɛ ɔbɛyɛ yɛ kɔpi yɛ ne atra amen nti woyɛ Kristo ni a be very careful as Sadducees in life ɔmo yɛ nipa bi a they are destroyers ɔmo bɛ hyɛ wabrabɔ ɛna bi ehu ni sɛ dɛbɔ ne ba a wɔde bɔkɔ ahobraseɛ ɔkɔ ɔbaa no wɔte asom ɔka kyerɛ no nye sɛ ohun nana sɛ if wili baabi a mefi me na me te heaven ɛna mesi aba fam a ɔmo aduaba wei kɔdi kɔba bɛka kyerɛ sɛ masa aha yɛ mpɛ nkwasi asɛm o na ɔne ne ɔkɔɛ ohun na ana ɔkyea ne bɔkɔɔ so ame true men yɛ nyinaa wudi biara go straight to the point ɔsɛ dabi true men yɛ nyinaa yɛ yɛ kura deɛ yɛ mɔwa si abɔ nnuaba yɛ si wɔ ewu adi yie ɛna esi mfimfini mu ɔsɛ wɔn ana ka kyerɛ wɔn sɛ papa bi ɔsɛ papa no wɔ wa ɔsɛ mɛ mboa ɔdeɛ wudi a wudi wu a maame nkodi nsi ne wu a nkɔɛ no ɔte wodi yɛ no sɛ twɛn maame sɛ nipa nka wɔn nam ama wɔn nam ase ne wu a wodi wie no ɔbaa no hwɛ no wɔn nam ano nam 2 hours no nam no na sɛ ne sɛ nyankopɔn kora wɔyɛ trufo na nti obi a wɔwu sɛ wu bio nti dɛ wɔn no wɔwu no gyina na no wu wɔwu dada to deceive you nti wɔgye di sama yɛ ama ne poison owu akɔyɛ deɛ bio
Do dear didn't be bad to know what you young we. One day won't do already was a hair. Who did drop? Sadly, dear you. And it may be that may read. No, Mr. D. Would dear and Pamwood now. Fine. Nyamia carry. What take was Mura. Na sɛ wo no nyame wadada yɛ saa ɛtorɔ aduaba na ɔsi yɛ ne mi firi mu ana mi bɛ gye kare wɔyɛ mɛwu ɔsi dɛbi bɛrima ne gye bɛrima ne di wie ne bible instant ɔmo ani biebie ɛmu ɔmo hu sɛ ɔmo dɛdɛ adi nti na ɔbaa ne di yɛ no ɔmo wan dɛdɛ command is not from woman. From God, and you see Bearman, the Bearman they control of the woman. Did a man will be effective more and time a man. The other Tyrian woman said, why a great mistake. That time someone said, oh, were you home? Now what I wasn't about one and we are the other. We are the mammy points in bush, we shall lose more if you all. The Wakasa chair the mountain in Gabio, now coming if you of one bread boy. And no quality, my baby. And one people rather go make you bloody. That's the devil. Oh, yeah, dear beer, what did any show? Or back out to you, almost and then pan where you. What is it? Bible was a bro, what tear rather than come on, which I said somewhere there. I don't know about going any panic because better me as you any on the plan also number as a what to Unyango point or the confusion I did a C4. Indeed, I didn't have war pen man, none of man so yet. Rather, see, Adam was a rat, Matthew won't kind of maybe on you. Was a baby, I may buy Unyan and they had a general share. Yam bomb ye the Janamenama. What in a quack. Rally to the near the body, I'm on the dear Namu. Any other may be a banana mecan 17. I don't know what quite idea. On the devil about one year, one year be beer, a bemo who said, this is a nipper person said you are, bra. One year very careful. Me quack in chair. And I'm go school. New life, let me go preaching. And my baby said, oh, Pemasam. Say, oh, Pemasam. Me go and cry. Now, me control me about I'm going out by an at all. Me battle, they will me about. Tino stay few be. Oh, whom me I was citizen. I'm saying, everything that I was a sofa. Tawana boy school pan eh. Do you see carry whoopad, do you see a pie, and the who? Also say, am I young to blah, Omunya 19 years. Also say, blue, you bring no more quatanasi. Now, me shut to Sonami best school more. No more quatanasi, so more come and one some more. Says, Sass of we body me yamwa. Bread. Embra omuweni papa obi to shampoo yi bi bre me catch so for like shampoo mi ma very yare oso do nyame tabiase bibiase man fa shampoo na yare na la say one friend na ya wasan ben no say me kan kura to me so wi an one friend yare no say dey o say me friend na one fa o di gale sọfọ asẹmílà mi kàn ṣe o sẹ ọkọjì nìkún fún ẹyẹ kúbò o sẹ ọkọjì nà pàápẹ wọ omi lè mi ní àmpá sọsàmìlà nọ àmẹdí mi nsẹmú mpọ sọfọ
we hear no say someone obi abro shampoo na on pe na so fate na me shampoo no mo bebre gu ha me that time the other time some ready that who bring me shampoo e be na ku wafi oh my goodness amatie we oba ware fo a men kan so wa ware nto obi ampe oboa osofu kura ni obetimi arew mimi osofu ni obet me kan kura cho se ye ka so obi sa bi so obi a enye obi asa bi predu asa woye mobrofo nyame oyi ni hu adi aba ofi aba ba kire wa oyi ni hu adi tisi oyi ni obi a wa boda mebo a won fa di pa bi ensusu ni da because me model ni ba mi fi a me ka pressure me yi mu mi ko yi ma ne so nfa no nsu me nye bi da ti tomatoes ko ngunu meti ti tomatoes ko ngunu na me be se nsu ama age na no uwi atotwen ensa mafi obi o ana de me kan me boa. But the devil power intend to deceive you. Often nipa odimu, nipa osombo, nipa owodi, nipa wumfasa de ni susu de da. Every name want him. By the end of the day, I will say, even a name dia baye example. Ne nimra won say sofo prince ne kura ne bokuya mu no. Na de be sie wi abi ko ja na kwan ansan wa ka se so for prince wo no ye dey wonti the attempts ni pa wonti ni dilo be very careful about nature no grant na make achero. I'm not saying say these people will be in the pamponyeni. I'm not saying that, but times woman wonti wo mu dilo wa we ye wo mo nsem a yenye nyankopon na musi ti atiti se nyamema nanso devil no na no ete ore ko fa so a okọ Yesu nche demon so oba bra wo hia bibio ade wo hia na so no di mu nkomo o se krache ekom de ni penso 40 days 40 night no food Bible say na kom so de no mpa say ekom de akom de o ha won side enya bo na na wo to no ma ekom sa no so de no say ubenya ho sa dan wo boy pa no ne di na ho to we wo ho si simple mathematics ekom de obuo yi so ka say betumi adane pa no le Yesu ye say me betumi ama na pa no me betumi ada nye sesi ana me 40 days 40 nights betumi ama na pa no sisi ya me nyame ba betumi ama na pa no sisi ya ma odo ani ahu ohe ni sa no se krache me kodo pa no kranya pa no ko na ni pedi a betinase enu adu amansa na betia no kura wa wie nu nsu yedi a yetumi tenase ya oye na de okon do le nu ana dawu di bedisiru ye me se de okon do nu ana de be de di bedisiru so po ba ne to so nyame so ba po ubenya bi wa so na Yesu e ka met me have man so the two put the team messy ya point ya wala wa ba ho ahade ya yo ho wate na me fa me na mama wa ma so kwa wudi mi ma na ba be fo nwumre do aba night pa e ba mpai on so ade ni number wa no fro bla go fi abo lebe ya anu aye sum sa mintumi ma no so kan pesa me ba o ma ba fa mi ana o chame me ba se si a usiniga
Unam from Maso when you Pogukuru. Pogukuru is software. A bar I can't hear you. We didn't them soon one more basa. Oh, media, young stroke, media, son of a child, yeah. Media, I'm stroke, so media. Ukraine, and so. And say move for that I could say move for and you reaching that time. Yeah, hey, who makes it dying now the dangerous one down? Would not fall down, not 70 degrees Celsius. Overheat metal is your war. As I have a first row, who didn't do that? So that was a damn workers. So, we increase to you, I'm not saying so about us, but that is your choice. If you know your papa, I'll be to you. But when you brown, so now only I want in nice. And Bassanswa, marriage in down. That when you can't see, I too many foundation image in a yourself on tap. Or ban on you, so you Christ to need that. I don't know how phone that one, or no bet 2 months walk of him that you would have. Oh, I'm a craft from a cat was a boy. Again, I'm from. Could ensure one also the new from Bram or Corner. Me boy, what the condom and fanny. And so now, Pastor, your man was our best son. I saw them, Satan, great down. This animal wing near the calculation of Benedict. That's the answer that I quoted the video this day. Oh, again, not just any phone belly. No, Dimrika. The Erika said, "You are phone in Bello." Say, "I don't want to pick." No, didn't walk. Town one or yesterday, and the 2 grand war. No, they would go through Willie. I even saw a task and so as a partner and to see from Zeke. And was a home up in the floor. So, oh, may the Lord have mercy. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. So as a believer, oye bema make us say obi atomu tentai. O oba be ware but oye nyema be pretty awkra. It's not against Christianity grana then you are destroying your soul. O say awkra. Do crab. So the end of the day, no, on maturity, baby, trust you, then you cannot. Won't me rich you? And then you baby answer, want to me a rich baby, and I may pay you to her. And when the meaning go as not devil, we in Yankee. When our friends say, look at what has happened. When our friends say, yes, so man, you know, come to one. I didn't do Bapa, come to Quasi. Nenya mienu hu se wo amen ti uba pa na won jinjin ne ho sa bema we oba so one nada bema we so aba one nada ti urade nti akura wo ni beku mu akosi da bai wonye na adwene so opeso so mo ya no tutu fo ne sa o won ka se bia the way you are going to go and do in your or heard this house again, brother. When I was over when I come in, and when you say to and one said, "Oh, that's shit." And I did you be also in your papa. If you want one Jenny Bonnie, Etia, or I come in, or that's what Gina was already there. A bassa and Yanko point to Sura. Nay, say, me pay crowd that be out my young and one son can. You put me in bonnie.
me pie wo si nkyɛn na me mfa foforɔ mfa ne nyɛ deɛ me pa hallelujah moma yɛ ngu nyame anim ase hwɛ me sɛ me maame ani bɛgye a na yɛ abrabɔ pa me that's why Bible say ɔbɛ nyansafoɔ ɛmɛ n'agya ne ne na ani gye na ɔba kwasia sɛ n'agya ne ne na ɔwɔ me maame nkɔ police station da since amani firi di yɛ wo mi firi yɛ funu a me bɛtena asase yi so me nfa me maame nkɔ police station da sɛ yɛakye me atuntum ama bra bɛyi me maame nsi me ho nkonya da sɛ prince ayɛ adeɛ wɔ di yɛsi nkonya na yɛaka ebi nsi ma bra bɔ mu da which means as answer brand. So between you and God, every day spiritually, you don't court. You don't court to be answer beautiful. One my lawyer now pray. Them pure with the catcher. Them pure with the catcher. I read that woman do court one lawyer judge. Or you and him say I was me young lawyer and you charge on a judge and you charge ye brother to be a bride. Praise God. So in our lifestyle, we are very careful about things. Me allow be money service. No. And you Peter, you will need to be very careful about it. Me didn't say. Sisi kana wo akoma mu a tufiri akoma nim. Me see ele. Tufiri akoma nim. Kra. Se wo me sika tena akoma mu a Yesu betena nkyɛn. That's what me gina akoma penechi yede. It is a week me no betena akoma mu a everything e wa akoma manim pie. Me sika entra automatic. Me sika entra akoma mu. Praise God. Hallelujah. We are power for na wa warrior. E ma warrior entra akoma mu. Me kana kranche. We are bema ware for no ware. E ma ware ntena wakoma. E ma ne yese enu ni wani da so. Wo we japade wo ma. Ma e ma no ntena wakoma mu. Nti no bu o di fie hye. Onko no otum hu awura ejani mu. Because na need that's why then asa. Obi kunu wu na need that's asa. Obi ba wu na need that's asa. Obi ri wu na need that's asa. No. Say yes, you will free your blood, Boma. That's the end of your life. And make Christo won't free your blood, Boma. Oh, man, it's now a crumb. Now, yes, you team, mana. Say the team, you rather the Sunday men in our baby, a tomb. A bamboo in Nijian's way, amen. We shall do some. And I'm going to say, Shabba be a nipper to nipper go. Wrong. It was what I said. You walk Christ, what the other say? Was it? Some two say, you may now subscribe.